Okay, ebusafo ene yawada ebraso se Eda Wanim dwumadie no ye de brew na se de ye ne da no wona wahana na waha nsakra kakra bi na aba o se dwa we ne nkenya me dia ejako na dia na nso bibi nti okoye kurupon kasie no ba bia elupre ne te ya kese ne ba no sa ne ngeto na ba nkran o hwade ho aba dibia nyame adon fi brada kro de chirimu chireme ene Eda Wanim yawada se no no ana ebetena dwono edina momfa misa na mene era hagai na nidi no ngwa me hunu bodo na wago diri ma mintie na which me aka hagai higai odi for ba se no se wo bible okay number cho we are bible masem no we yen se di diri ne tie na pepepe mi je me pechinye pa we ni be mo se nyanwan so diri na me brofu di no na ma ne ba sa di ikunu ye na me ya na edin ya de to a brofu di no sunsun so ba oso okay ave ko na fokuso na akwaba yes on kadechi na monti sen wa tete nkwasiafo bi mfie so de akede o nyame adom sa omo ekata che omo muntie no omo fie ni bi abeka de o ba to kan sa we nya 100 aha ba mu bi o yare paso wo fu se Woman we are swordinful. Okay, swordinful. And course me ko. That is a Ghana for. Ghana swordinful ni bibi also. Unim red. Nti wo sa no. Umfie ne bi. Ebeti abeka de. Emom de yeso ahweye mankwa sa. Edi se banufo se enwa ohwe no ya no ada topi. Mo onse bi wo ho a, bebi wo ho a ye kan ye no utie ya. Ka nyini ko wanim ka ko wanim abrabom no ne ade bi ni se wa amfa na eva de wuo no bebre ye nea ne kope enkanka emabunu bire mu no nti ho no de o de ka sa da to azene ya ataka afi abaye me de enya sase na to asela enya ye me de ni eja ni bebre wu anka mo san ba sansem fun mu di wuye na ko mo nyi bi Omo nuomo so mo san ba enye nyeyi tie nde no tu tie ase ya kasa kire no wotie ene ye nhwe odifo Samuel na so ye ho emo a ode boa yen ya hwefo ne atiefo na fe ne de ye behwe ne se eduoman Ghana ye ni abre pa so me ye bekekere amena yiye Eda Wanim Eda Manim senti ye kasa ne se ye bekan suyire ho asem eni ejapade a sei nipa ewu famu ema ade we ni yesuawo ena na nyame kora mi so na ye nananu mususu a ensuo yiri bia sei ejapade omayim edan so ampa ebetwe ne makọ bi wo kora timetwe ka no ne ade kora akọ mo kai ba ku bia esi wo esere so na ebe ma references ne bebre ensu be sinne ko hwese kwa no bridge ne ya yewia ende foforo si ho na Eda Wanim Eda Manim because ye nia yesuban aban no suban ankura suban ye nia ti wo suban ye nia ye ka bie nyina suban nti o man no Eda Wanim enne eno ne ye behwe minua fe ko di for Samuel Hobra yo ahwefo gina enne mo fe akwaso emfam famie esanse di fo abu nanso afeni ehunu se obi di kan a omo aka adwuma omo ye nyina so omkosua wo no enti adifo ai wasasi so angasa omo ye mienu odifo Samuel ene omo aka odifo Samuel ne di kan omo aka no omo ne to so mienu nti omo ni na chi ezewa wuti o he no wa pe ba ko na so nti foforo nim ne bia pe ne ka ho na die no odifo Samuel ye obi o hono mo a wabono abono okoko gina embassy na consulate no ehwe nanimu a akwa wutumu se ye frɛ no Isaac owusu ansa ye kohwe ya yesi abena wusu a odifo Samuel se ade biara etwe wo se kire ema wa kontusem academ odifo Samuel se obeyi afri ho adwuma se mu nkoyie obi o agudie bi hye baabi omo abono medi mani ko twawisi ko hu agudie bi wo baabi enyini a na suma ta kire odifo Samuel se he
de wo so ye ni de onyame adom akyede ode ama no no obeyi de free ho wo aseni bia ho nsensem bi akyere wo so wa ya unhunu unya kamafo odifo Samuel say obedi wagina mu wo adwuma bim he konfie aduasani si ebema wo so pa ma wa homa ne bia beka ho ana wahura gina baabi a wogi akati akasi yeye da odifo Samuel say obeye ho adwuma obi wa obi ena no ye hia wa yi ase eho na me hunu se no kwa eniema bi ye adwuma obi wo hono mu ahoma kyen da suo mu na ni nkansi so ade be kyena ne ho afo setam na kyerɛ sɛ obi wa no kwa afoforo bi so a ye nkɔgye aware bi ama no na wo wi akete da suo mu saa efe saa honhom no odifo Samuel so kura ne mutwe enti ne nyina no he oda da nefa wani ekyere eye kumase okɔ biaya ye frɛ ho manhia Abyss Park a eye ejaba abusuafie ejaba family house oda also odifo Samuel papa no a wo ye huntahunu nyame abuo naniwa ma na nya nianan a bibi biara eho nipa ewo ne bremu no odifo Samuel so wotelete de mo ako mo de mu tu fo mo agudie mo ya say ye dey ebi wa na da ne gede yesi abra ye de fan wagu afidiem excavator mo fo mo afidiem kohwehwe fo mo afide ye kohwe ye sika ko na da ne gede odifo Samuel say mo ti akro o ye sa no be so ne say afre no e de no aba bigina ho na afi wasesa ama enema yiye ti bomode na fo ni kire ho enti wutie yen se ukọ ejaba family house ewo Kumase aimoboa no traffic light na se hopea obeje wo so na afi one ne mpanifo abdio awa 2 ubetima afre ahomatrofo nkontabudie mekire telephone numbers 0245 479724 0245 479724 ana se 0506 157020 0506 157020 odifo Samuel difo kronkronkron a onyankrompon tete kwafra mabasa yado eyi ne dei so onyi onipa hawo emfiri na kwam ono nasem eni yekan enti baabi a wo ekirikiri benche mo amowo Papua New Guinea na no me nkrofobia na me no mo kira de Vietnam mumra monso amene mutu kwan ko Swaziland aye ko Georgia matese mo se mo dinkomo bi na odifo mo hwe video so no mo kura ne nsem bi a waka no ha no agye mo nsem mumra me de enye telephone calls mo kan me se mo de mumra na mo amfa mo ni coach awisi enfra mehwe de nyame ede odifo Samuel eye wo ye ohene ahensem bi koso wo je ho enye eniema bi koso wo de bra bibi biara efo ni pass etrem odifo Samuel otenete na me dase okay eno no ahwe ya se ba ku bisi baby na nim guase adidi na to na wi abudi ko akaso okoso ana nkofo bi so mani ni eni ne enti de o me ya nse yi ase na mze onya kakra no ya o twamfo ni na yewura we die ni o ye o so de ni sie no eno hwede waye no hwe ti kana na fa ba bia se du sie ni asa the you simple hey yiriyo tomato mema papa na manu kra de se ma de otwu omawu me na enye den omawu me na twa de enye den we de kuma bi na we watom di na he ma misro mo ni na ho o ahini bi do ani mu a na okay yanko na yasem no so sentie na eda wani mu eda mani mu hia yan ne se sadi we ade esi o memu na enye se sitete hobi na na ebesi afi bia enra mete se meteorological department mpanimfo no omo ka se afi ni nsuo na be topa na ha nso bebembe onframa no be fa ama esuyire na doso na mepese ye hye niam we nso na emiamie ni bi wo ho a se be to ye ne a no man ye din samfun mantemu bi wo etomo na mu din samfun kuro bi wo etomo na mu din samfun no man ye ni merese be chichiri ni ye
Mode mo hwemfuni no ye kasa nyina mo hwemfuni e beba so se we enkran na enkran no fa ba bi wo ho a e petit 30 minutes ensuo no petit 30 minutes kura ensuo ni di alajo ka ho maka mo amunyum sa alajo ka ho wa shi ofankwa ya kura kwa num finfin ho a ba bi o ma ye ntache nkasie no na ho nyina e ka ho bari ho ba mo ne ade udru weja ba we ho no a ho mo de se ne ye we gwa de pona ne pesi upie no hu ye mo ba na wa mafia kakra bia be hu ne hu na ye de ho mo kra de nyanwanwa na be se 6 years ni ubia nim se Flagstaff ye Jubilee House ni mu ho no e ba bia wo no e wo mfimfin ensuo yi fa mantem ho nana no mpanimfo amutie mo amore koso mo hwem abobloshi na ho de se yiwo eye yariwo eye finyu we bia o maka ho ansana chesem ya mia no bebre ohwe nunwa honom ne ade a la okay la achimota mfimfin achimota na enkranko ani kura edapo ano abijan enapo ano daka enapo ano ede na honko ansuo to a kakra bi na yira fa nipa yete ho aban bi ebebe bia o ye twesika dia ma Minister of Sanitation and Water Resources na de abufu kura nsa aban bi aba so na ho no wa sendire no nle boy kro no onya sendire sa pa sika be ko no odo na ye betim ena hwa ye wie we maami bi a ba ho foforo Linda Okulu wa shato se sidie nkran na enye sa na Henry Kwati shebo ndimu yamfa no nto emre kumase fanchene bra e wo mfimfi ade baba da kodwom heya na nse ne nyame ya domam se ye beto abeya omdi kutan kakra hurihura kwa no so a ayi yi kakra yansa we nu ansuo piti yankamanti nyentom atasema so mpotem ho baabi ena fi ohwim kwa enu me hompo de se na ensuo ne peti ane e boda wuru se mo am ko hwimu e mamu na huntwom ho ohwim ohwim amamfrom fo no mu na huntwom ko se nipa no bi wu ho mo ne ade a nyame adom afra se mso mo ye kwa nti ye be fa nsa bate no kra utum se de akeka nchen no ste o so hwe ho yi apart from hono Georgia asie heya hodo asie ho sioni rifa e free mo season go stretch no ade ba besene kokase no kra de ba ko na mi gira ho a ye jo asie peka ewura bi so nkate ba de be me de meti ane som nam se ka asemasi eno be 5 years ni ye huna uraba no ye kope nadmufo na chese oda so ho baabi na de chi hom ko yie no ni nyina so gina bridge a enye a ye fa so ifi a ye tugu nsuwa anum gata no a yantimu na yantimu no bi be se me na me nkotima na ase wo na nkotima na aban sika aban no so wagie hu sika o etwa sika kɔ ho eti ministers na na bede da ho no ya na se sika no o mo ye ndɛ enomo na mpese ne ye hwe ede yanim o ede yanim nsɛm a ye ka no edi mama yenko nana na hema haga ho na nsɛm a ye ka no we de wo hwe mfoni ni bi nti ye tena ho so o man amesi bro no so afiefi kroma afie ne fa ukofhwe ahasei barikasi kweso kuruni dike ho ampa me adakwa me mo hanu a efie ne fa on se sisigata bia no ma gata die timi di akwase na nya honko ofa so amekwa no so ba bia se frɛ container mu de kwase o se kroma de meti abɔ me ame anu bebre udu afrancho ho sane dia chese fa hene kase wote wona wa oba ya koda o te pipi o ye brof si o be fa no ahensan estate gata na no anwaraga janshe e ho de se ne ewu nanum enom na pese wie
ye twa amanfo adwene siso se ye ntena ho saa ye nyina ede ye nim na ma na medase ichia hwefo ne tiefo nyina asama ye kan die asam no eni asam nankasa eni dwumadie ni din enenam de yeye no asase we su biala eda yenim wan hwe ya beka se eda yenim sasai obefa ne tra na nso so ewiase na yekukuru atwa no ho abre bia etwa na asa besi nachi wo dwan anu tu ni bi na board ni mo so wo dwan pa wo ye bibia ya de pa na de obedua no eno a na abetwa areho eya meka na makasa areho kire se nipa da sani waye wo bola woti ofie waye wo bola pra na otumi bo nwura na no a ade so ho sansuo mu na nsuo ne beto na watam bola no na two enura mani hu bi enura mani hu mam bi sa sesa ne se eraba na adai enti bola na wo chugu gota ne musa no ehe na ekro oba besia na wo sho ba wo gina wo na wa hye nurse ne nsane ne na nyinara ene se de wo si atwi nanim o bo life enso so wan kasa wo man no de ne adwene ne nko wo siesie wo man ade su man no sama tam bola na hwie go na wo de yewai wo bisa obi foforo so sai ono so ne de yewai o ma hwie ngum na msesa ade wo akyerefo na msa de na wo ye no wan hwe ye me no bebom wa ha pepepe eno hema akudwo nanti nipa no ya de fo a hwe ayi ye man pani bi betna so omo ya advert bi bodamfo obi ugira bebi na odon so na ode aba sam wo ne bodamfo no na abodam Gana hanomo ese nyoma ye ye etan eye ya na ye say o man no ye wia ye so obi hwan eye me no mienu na me kwade de twa me kura je se me nam na me hu na makoma ete condemn for no papa baby a fire service for edi wo mu nsue egu a se bi asem bi si a wo ko no wo be ko mo tutubo eidade wo so de nyina fi so na sa condemn for ndo mo ye Ghana for me say stadium anim wo no mo go takese ne dade emu dududu na deda so no wo mo tutu dade ni nyina fi so wo de wo nam ho a wonim se da bia wo fa ho no ma yakata so enti wo nam mo nyina so wo be wan so kotom two me say empo wo waya ofie kura na go ta no waya dade de ato so no wa cement so wo be dade ba kine etutu cement na eyi dade no ko adie ne yankasa ye man wase mo man ni hu hia na Ghana man ya wodia obi ani won mo firi baby ba be ya o man na ma ya na be ya o man no me say do mo ya ma traffic light kura wo tutu dade de bobo adade be na ya no Ghana ha pila bi na si wonu ma ya se de be ya ka entume mpem nkoto amonem wo be konna wo mutwa no mutwa yes say yen kasa ya de ensa say ye man kajetia me kokotu kajetia kajetia run about no dade bi na omo de afa ho na nimpa betumi afa emusi akọ se be aka mo wono na adetonfo ekura ma onye mema o wo mu kura kata na omo de twa wo mu twa wo nya kwa so se no nyama won mata ade wo ye me wo ye wankasa ho omane boka eya ade ne ya timamfo no so ya boka se no onu oba no hono ya nton ade wo ho nana wo ba ba hye nyoma wo hono maton na se obi ba na so hanom ka betwa fa so ntu so for ko pepe ma maintenance ama so give you anko pepe bi wo hin na ma wontena enti nyina ya so le betena ta kwa no wa hefa na ebetena ada na mo ye ada na yankasa ye sa ye man die ne ye agye adie ne ye agye die ne ye agye ye pre ye ho sa ewiase na ankasa kra ye tena so dinsei tetefo no nje ne kakra ye bi ye se no na ye se ne na wo se no anka ye na nano mo sai na anka na ebenya bebi atena ye na nano bibia no mu ye bia wo se ye daachi o
dachi o dachi na so nemma yenim dachi ye de ye pani sesia ekwan ye befa so ye bedi sesia na ye pe ye mpa bi nto ma chena wo so wo na oba no wanya bia ma ne chena no ho na be hwa akora ne chena oni o ma bia mu ko he ye ma ye se ye ma o makwa abroche ye ma o makwa abroche na arefo sakura no kwa abroche ne se onya adwuma papa bi kura akwa ya oyale ahwan ne de ne ko hospital efo asam to na ne kamafo ne hwan enso se ya siesie ye man mu ne se ya tie man mu a me wofa metumi akọ me wofa ho metumi akọ me sister ba bi ho ene na akọ dwene bi ho asam betumi amenya awre kyekyefuo bi ma na aka me ho na wakyekye me re mesre o man Ghana mesre yenja de ye ya no kra na yenya ne ye se o man no yenya ne ye wi o man no yenya na de se wo dwane akọ hen Nyankopon de ne hu ohun se ye ana corona ne ba ye na chase afri Africa anka wo ma omo so omo sika na ko mbadwane akọ abrochire ana Nyankopon so na akwa da achewachew chase afri ho ana eba enti dwane ko ma yenhwe sai ndi na ye pa nyama ade ne suban ti sa ade ne suban ti sa etese yesesa sesa adwen na nkasa ede yetrim no adwen na de yetrim na propro na wadwen pro ya ana wo ye nimpa ana nya wo na woto nsuo na nya wo na woto nsuo enti nsuo mu na Nyankopon wo tumi se otumeti wiem enti nsuo na mu na wo hwie bola na gum se nsuo ni jaya bola na ka go tanum mehu bi obi hwie gu mu na nsuo ni jaye ye bola ni nyina ka go tanum ti hwan ana ekọ esa kokoto go tanum asesa na mpo na wadawro ma sensuo ni jem network ese a ehe na bola na ekọ bola nso eke ne de rubber fan ayu wa pai ehembi wo hwiegum ne rubber bi apai ese wonya hu sensuo na emu na wode bola bie wo fie wo bie gugo tanim go tanankasa ne kese ye sei na ya nso so ya yire ye ho se ya di container besisi go ta so Nyankopon abodie mu no o sheda ye asase ne beebi a ye afro no nsuo no to a eheda tai ho na ato no boa memmema kofom kakran na nipa de senia anim nyansa se Nyankopon ti wakoso saboba e dia befele ho na wasidan ne so no asade ties atoto so enti ties na to so na nsuo gu so pe na asa aworo na eba baby anyame nim die mu no waye na afro se nsuo no nkotai ho na enkon kakran no wo so de ties ato wo nyina enti nsuo no gu so he na enko eno ni nsuo yiri bebrebe yiri ye o eno ni nsuo yiri bebrebe yiri ye yense sa ya dwene me da ase Amo ya enkwela se no ma we asem na aka wa die ni mon ko bi e ka bi be ka na die no mo ken bate me se da wani madame menim se be nsuo pa ye be si no kwan ye be ye fi ye ni ye nya gata na Ghana hapa contract ye gata shovel kura ko munyi mi si mi bisa mo se Abidjan ene nkran de ene dapo ano ni nyina dapo ano wati se Abidjan nsuo ni twe peten ya na afenipa na japade ase timi tweka nyina akọ na boku ya nko baba me da se pa minu aba na kasa na o man no ayetimo no kamia ye se enima pi mu nyansa sua no ye mfai die esprebi esiye May 9th. Make ye kai May 9th. Ye papa Herbert Mensa stadium. Hey, ne ensu atwawi na ija eda ensu mu na nipa da se ni hye se nche na. Kam ye se bepem ne. Ye ensu a nyansa bia emfa. Akra se ke hode no. Papa. Eno de mia mani ni na sabre na me wankran. Ye ensu ahwe. Bepem ne that day ya. Eno nana o kano se asoye a ehwe ahonidie ene yen ankasa ya setre mu nsam so no yetu din foforo no da enso odae ekosisen na mperifo kasa bi se ye hwe kwan a
suswan ede bode hono beko bia wo baby ensuwa ne ensutene nyina baby etene ko yetimi se binom wo kwantimfi kwada so aye kan brebi atwamu na pakosem emu kyerese na kruwa anakra eden sutene so a na yetimi utwam pe utimi efa ese binom man yeye ene yede aye overhead amanfo transe sebie mu ebi mu timi je onan ebinum so kotena hohye ebinum kotena honom biaye kro no a ene wo hwe nsuwa na unya bio na wo de saa niema yesi ye ni enu abio ye na ye ni kotu awisi chese ehunu niema nyina huntahunu pa ne da fom a ye hunu enso sai ye pa ne adwene nye baby a ensuo no befa no kwabrane akwa akotu aka ama obi a wodi tumi ya wono nso ye kabie wo mu ne ehwo na se hye ne nsa ewo tumi se mempene ana memfa ma wono waje pene sikanti age dia mano se oni no insidan o siesi nsuo kwan na anye bia dan ni nsuo hwana no hoden te se de ni e kan e bata ite dia o simpekuma si meyo ompe DC ompe wo kuma si no ompe meyo mama yo mu benya yo meyo na wo meyo wo we ho Kinzuba ye keka mafuno no ni ye keka madampan new mayor Zuba me pa mcha umpanifo mumfa mo nansi fom na yen ye de ne de etie ye ni ye beboaye se wusi alubo na se wu wura la Côte d'Ivoire ye mu binom ya nante kakra woni nsuo betimi atwa kwan be donhwere a ye po enye ensutre kekewu epo ankasa uti ehyen na unso air conditioner me am driver me you can feel it wa uti kan say yes me drop ya foforo bi nyunyu no na wo ne epo no esanso saa ubedru ba bi ne no baye bi o ho abode kama esanso saa wo ne bode fuo no betimi atwa kwan oda won chen saa kosa wani ko twa wisi betimi hu bode fuo no saa eno so bi asima aduanan na won try enso enso nyiri fa Côte d'Ivoire da enso nyiri fa Côte d'Ivoire da enti ani ebusa ho se na Ghana no kra sebie kronto sebie mu emu nipa ni binom adwene ankasa da wo mtiri no boso menkro ni bi ma ananso anaomo de ne nan esansa wote asiente ya bobɔ mro no bebre e wo Ghana ha ene ne ntwea so binom amwa hunu ampa ensuo yiri efa nipa wo da enkra pumpuni mantem kra de adutwam kuma se kra de ye na ensuo yiri ne bapia aya na ne kanon hyeda nye prisa enye hu bebre sa de na enkran ya yese ye kropon no ye alabraka ensuo timi yiri fa nipa sa ensuo to na no wo mu ehwe wiem sakraye e ma ye hu se ensuo beto ampa e petri kakra toye e toy kuma se aminim biaya sei yenya asem bi mu bone ye se ayira fa bicycle tie ana se akwada bi more nanso nkran mu ahyan wodo esinsuo minim se sei epo da wiase abeda Ghana senso nkran na yase sensuo e wo wiase nyina begu ukọ Hollanda awurade yeso Amsterdam chen pe nsuo dan chen kromuni nyina tinsuo so kro Amsterdam omo tinsuo ensuo nko a biaye ya asase pese ana asase prada nipa namo eye kuma bi enye se omo abrofo wo mo ye nipa da sanite se mene umienu enso nyiri fa wo no mo da United Kingdom ensuo afafa ebusiafo ye kasi ye bokro no ai sala ni kuna kra de River Thames da ho sa da kro na ene nyensu keto aso ne ye ka no bi e kame aje twa man no stretch ni na ya bia enso wo mo bomo modern nim de kwanso se de ye betumi aye no se de adwene da ye tirim o mo kra da dwene ade bia Ghana titiri o man Ghana bibremu ha Ghana o mo dwene niema bia ye tumi yokra ya na brofo na ye o mo nwanwa
ɛna no broni bi busa me ɔse na den ɛna ɛhyɛn timi sɛi protete ebi wa nya nkwahyia a na kame ɛse ntwitwa fa nya ankore enso mutimi bɔ mo mmɔden kekasi ani ansa ma ne yeye nam say yes nimdia obɔ ade bɔrebɔre bɔ ade ɔde ama o my Ghana no ebi no yetimi sa anyane no ma ne yeye na aka nipa enti na kyerɛ sɛ enka ye biribia na adwene no ada ye tiri mo no adwene no akase besesa enye sa ensuo ebeyira fa Ghana da ami akwa akotwa hu sika kesi abedi abetranse na ye kotranse nso a no makotena ensu nyununum ene mframanwunum ehɔ ne ye kɔbɔtai brofo a yenti bi da ehɔ ne ye betranse aba beka na amanfo ne atama ehye obi tinsuom ena no Voter River Authority Omunsu Chifa voter crony in our society. Press conference, Rasha Bidafo, Obia, and so may I some. Ecosi Uncle see who? Oh, Mamma Cabian, but check do can and Yabra Naman, some mission. What the points or the points in Biasco, Yabaton and us. Any mina mason, once you are from Fia, Cassia Bessie Damamo, Obian Papa Tanu, Naden and Manaso, a dread Umra, a Hakania Niha, in soon tumo, yo ya by Yate, Yababa moi, Nansa, and then 9 now watch your fate, and fear 9 years better to Abba, no more Sebesha Hombo. I was your four. Ye can say a damino in him, or my Ghana. Say, I'm getting ye near young, get the 8 year. A bedroom baby, a beca, a jago nekayo. Or say Nanki and Penasa. Mudu of Ghana, watch it on a killer boo. A jago no more 2 young lady kind. Or say Nanka yem Penosa. Then so I day, Abanesa. Now, a he any free need a yaba bedre, or my Ghana. A more yo. Sanitation Ministry says to top the honey jina. Any amount for say a bop no moeni. Ye be $100 akasiye, abe kan cedis akasiye. O my $2 cry $100. Bola $1. O my we ai. Dollar no so say o 20 paboto mo wo say dwane o. O say dwane o. Say wo na yo. Me nim dollar no dollar no ni pabani ni mo. Dollar. Enti abusiafo edamino nyina anim. Juma ye di wahano ye ka bi di akyerɛw ne nyina nso ye di bi atu ye hofo me nua ba na kasa no oka baller to go na ya na awreho se onipa da se nipa adwene da wutirim nyansa ene adwene a ye de dwene bone ne papa ni nyina nyankopɔn de ama oprekope nyankopɔn ma de biemu na wutimi ko gina ho boaboa baller no o boaboa border no e di good politin mu robem na wo fetewete wato agu na wonim ensuo no de ekoyo yesode toda ye kangalam say de sesei eho ensu sei ene nkwaye sei efiri hono mu a ade baako a ese ma oman no ebe mini ya me ho akire ye baako eye ensuo ene efi a ye yegu ye ensuom sa ensuo wei monga no se eno a ene besa akọ aba sa bishia eno a ensuo wei enti sa Yesu no amu anyi na nie no ono a ne besa aye moaje nkwa ensuo no we amu mo to no obo aba to atwere no enu a we ekwa akofa mfidiem ebi befa barakese ebi ko emiamia hodo am ye di nuragum asa mana fa wodro ben mu am wonom asa to am wa bode. So what are we learning? Aya na ya e wosen kaban no makwan no bia travelency uko kakra no akohwe niema bi kakra utra se na ukasa you know what you're saying na ye ya say ye ba betra ye betufo onipa da se ne betra radio ho obeba ejeko online betia futuo ni nyina osore kope enzo to a ono ne bi obi a wodi kan akotra ensutre ho akoja ne nan ukoka wo say ade me ye zoom line obi enum suo rubber from chow and now obi ti any media measure me sivi yes me enyenhwe ha yenye omanma enti se wuti shemu no ato ewura ka no mpomo chow buka tintin de yamba pieo se ano man twitwiro mo se say yo to me am ko ho
Be a sense to Diana didn't be able to send. Say, one, Snassi, and your mind back. Now one for a sufu frobi, a chansha, a toda ne ahumete. A more mine free from Eco Castro. Bibia pro na asay. Nebano sa ye any day. Inti sa kwaye noa, yesi ye jadia toho. Amari nanya eye dachi, enyan kumane ebesi akese na nine no. Enumu ni ewe. We ye de chankwala na say. Hey, ye de dance yiri fa you. Afi bia ntimonto aso. Insuo na be yira fa mo ne mo ma. Ubehwe honorable hwan enna no ade na eya tafo assembly. Assembly member baako afi etwa mu semfie mienu ni. Onua sule abusuafo menkai mo yaw. Moto me oh mekai me dwumedie so no ba so papa yanti asem enye onu nko a obatan bi ene ne ba meduma kirese na eya atafoa efri abrepo ebesen akoni oshim atafoa kwamu a sense nyame adom yaye bridge no ensuo to an nya asem ketwa ye ehye ko hyenma hwe mo hwe mfonyine no bibi fo asese bi abobadam we nya bibi fo se bibi kuro bi so Ghana pa na de we yasio ka number no minu fa ka number ne to no mu se ye Ghana ya ka number no Ghana ne ye ka no enye nipa o mato santen e kwa akoko ya o ka se ya wo so ye kuro bi so enye yasensan no mo kobo ena enye Libya no mo ko mo yo ensuo na ato na ayiri ewo Ghana kuro yi mu ena nyapo na atwie o da bi nyapo ena obi di pani akowo mu eye Ghana ya ayiri yo we ye date ho bepemene ukotue asase ka ensuo da ho wo se wonte ase ehwa na abegie ye na nipa da se ni gina ho no wa jiska no ensuo to a na yira fa ho nyina no mtete dan so te se nwe na ye wia ne asa bebo aban ne nad motiri so ye ka bi na ye se eda meni unyina anim na ke ewura wonyi na ke ewura wunyina de na akopɛ inji na eda ka anim no MC edi nsuo na ye nti egba ni nyina no woni nsuo ni problem ene wo ba yo wo mu aka esa so signboard we sisi French for signboard mo enye nkran signboard ahye to so nyina ebusuafo enye Japan ya wie ne ehyepo enye kro Japan ena cars ne saso wo mu nyina ye Ghana ha ye ka bia muntie na afedi ayeye oman no se ye hwe ni se idi a eni oman ne bebo se nsuo be yira fa ya afibia se idi a ya dane afrihia boa ye de he si etimo eni afi ne beso na yesesa we ebeye topic ye be ka wode ma kutansa bosome osanamra ebomra na afi nsuo no ente kakra me hwe Oda mo hwe taxi no say Ghana ye taxi color my producer mo me hwe car numbers French for taxi ye say ne car na share so producer mo me hwe mo ma ye hwe ade mo ma ye hwe car numbers na manfo hunu say o man Ghana ho asem ne ye ka na eye yie o anye yie o eda ye ka twebo na senya ayi Bodaka Ghana de ni bia ebusiafo mo hwe Bodaka ye nanka ye hunu ntro ye gu ho hweba bi nsu ni de kama keep the city clean ene okay ebusiafo nsema ye ka na awira ho papa na kwanzo no zo wi ana ohwe aso se mekodi be si anoso adnega fofra wabaga no o de boto na msuo ma wonsu owe ya so ne yo na de na me hun kura ma asem no ye awira ho mo ne se we ye se no de se gata da ho a we ye nipa na anam ka uhunu se gata da ho enti no wura mu asom eno ane se wokro emre bi de na esi nkra no ba bi awira ho pa on se o tra VIP for no ho na wo ko bi esie no omo frɛ nkra fo esie o kan kran nkra ho de se na amena bi da ho se ya o nipa ni bi kwa no kra de asate awie se so akata no nipa mi ensa se som no mo na esene no fo no enema ni bi ho a awere ho a se
edu nyame na hyehyɛ hye ewu so fo bi efo VIP wo circle na ya fo VIP no na nsuo na epete enti driver no twen kakra so fo ne so wo twen kakra de na meji me phone na me refi me phone meji so fo no wu ano no nsuo yiri fa so fo no kwa na asam na ye ka no eye asam kase pa na ye ka ne saro Nyanyama si bus nim yet na bus nim nsuo no tote ye almost 4 hours net bus nsuo no tote ye beba ye hu ni biom later no ye tese san ye se nsuo fa no mene lady biti na wo kwa adwuma bia o te kire rubber bag bi kura na odeko but me dem nim say bia na entaale ne nnuama bi na odeko e wo mu pia yes dress ya uti fashion no afa braziers num no afa we say sa na maten de ya ni adwuma yi me pia mo atintim nim say ne entaale ne ade ne kura no ana me wona mesema me wo de oya ade pa wo de bia utumi fa wo entaale nti ana wo kwa asori ana azese wo se hwe bola why me bola me prapra no fia ya nyina na ya me boa no nti me kwa me duru kadeti a ayi bola ade na sisi wona ya no nsu edutum na ka me nkotu esika me so se sai os na se we won enya me nko a o e free 4 5 won mo no obia bi so no de ne bola ahyem obia bi so nam si Jesus ya ade ni si ho sai de onam krom na wonu nsuo ana wato bibi na odi ahyem na wo so bola free wo fie a chechire de akwakọ hye anumu enti any 3 days na ade na yema wo be kona rubber bag ya chechire nkoa na gum efiri hin na begu mu ebi no kwa yese nkola ade na ya cheche nkola la ni nyina bi fra yes your friend say ebi dum kra ade so tika no musa na aya wo se ne refi ni nuama enti wan hwe ya beka so obi agya na nuama waka nim obi agya na nuama waka nim ubekoko biesu no na ye bola Ghana dia ti ne wo yetiri o man no dia ti ne wo yetiri no wan fa nkofie mfa ngoto ne bola yo so be ya so no to atwene kwa ya wodi nimpa ho a wonti ase what to me abo bola no e de besi ka wotim agya no waka nim enti se nyina ye de bola besi ka nim ana ye nyina ye ja bola no wo mu a ankaka no kwan be ne be de mama obi fofra san beti wo ye bibia adwene hu okay dwene hu na ayimi nua be ma ka asem bi say anka o mampani mu na anka obi antu kwan minua wo mo tu kwan bebrebe ni wo ka se bi no mo ba wo mo be ye o man ni ye meni mo bia wo tu kwan ko di be 17 years e wo Germany a wo ba ye wanko di fia wo si wo betena fia e wo amekom wo betena wo anadwo aseboga wa pake ne ka wa fa school dan na chi kwaten papa na akwa wo se me kope bebi agame na nam si Jesus na e wo toilet wo se first na e wo ho no saa hwa na ye huye anam se first na wo kumase no e enti wo pese wo chese kumase te se first na wo ko ye na adrebe ne de ti mese wo de wo pa o man ya wo hu a efe no mo medi ha no mo na wo twemienu ne ye nkodi wo no mo mfiedu na wo twemienu mbe ye Ghana yie na ye mfiedu no already 2 days man ya sesa ha o man no efisa adwene kura ya ne nya papa adwene kura ya nya papa yetumi ya ade bi Ghana ni betumi ya bibi wo gina ho no ma wo hwa ase wonye nimpa ya so ne na ma boya nsa ho mra ne o Ghana na se yi na nse mo krom ka se menkra ya the cleanest city in Africa na yi in sub West Africa kura etimi ye na West Africa no ne sa sub o de nji chembe na ne sub gwetimi ye na kwa ya West Africa na kwa ya Africa abaye Ghana osro enu sika no so pu e ko ho no enu nya wom no na mekura de ima hino ye ntwa sika ko ne fi ne mene ya ye tie ba bi ni se ye ni sika se de twa sika ko makwa bra ne income
ananya Ghana ha ya na obi betena so a o say friends say car say wo kedeti anyina me be ye normal plate amamo me be tro mu na nyina ye kwan obefa so no kasa ba ye obenya akonya no so tena ye na wadwe kwan bi obefa so obenya skedi enti kwan we na me fa so menya skedi ye be number fie foforo ene ni we be bo ho taxi fo me kai bibia obenya kwan nya sika twetwe die bia se ofa so kwan bi obefa so bia insase sika no traffic light here sisi kwan mu papa tech university for no wo ye electrical no wo say anka wo de Ghana traffic light nyina ma student na anka se anka me ni free okay wonim ono akwa office so ntumi fa ne penkonko yo ento akwa office won mo say me pa cho me hu say asukwa traffic light we asay anasa ahodo traffic light we asay enti anka ye baje permit na anka ye kwa akoye wasma me na awotwe na me fa nkotum mpanimfu anim mame na awotwe no wode etro eka beba ho nipa no so be wankase kase ne beba ho na wode atro na ka no kwa eso sen fofra ye ba beye enti be den na nipa no wasan se kokoye ade na asaye obi a light ni bi ahyehye ena ye kwa akoye wo so course na de ba ye no esen se ye sa be si profufro na ya twetwe aden na ya ye ku ye ho ade na ye man papa say yanse say adwene da ye tirim na ye ehunu se ade bi a ye bia da ye nim ade ye bia da ye nim de wo ba ye no eye den ya obenya ho akotua wadwen ye wo se wo ye me enti sa na tie de a watam bole yi afrifie area ho no wa fa nto wo de nansen kumase kedetia wo te se yese otumfo se yesiesie kumase yesiesie kumase memenda adwuada na kumase asan ye ma na wo free culture na wo ko kedetia so anti ye ho na ka kwan ni mfifi se mani di dwabe nkum ne ni fa bola pa wo mo sumago mese ye cleaning ni we 2 days o enam na nye aha na ye cleaning ye pipi se sabi bia free wo no se de mi kanya o di fi ni fie de besika akwan mu o di fi ni fie hwiegu wo no mo ni fie de o ye ni fie neat na o be hwiegu ka akwan ni mu ekuro ni finfin no woyi wa prapra wo fie e be hwiegu kuro ni finfin adwen be na wo mama yanka se sa yadwene ni ensiesie ye man no na be bo awushafo de yanimo tum ensiesie o man no obra adwensakra edikai na bogu di ede ne be ya ye be sesa adwene no fi se de ye ni se ya de a ede yanim yo me da se bio ye yanka sa se de na ye kan ya na me kai se pani bi wo Ghana ha otu kwan ko South Korea nintesutie de ne ko gina police station nintesutie sa ha do we apete security ntigu ba bia no ko eye pa wi sokodia no aprogu na bia ya tro ho se nwunso hakora na ayi no credit ya to price when the ball yes ya tro ha say ye nwunso ha no eno kra no na amanfo de tuato wo Ghana ha ya tro wa hunu say ye de ayi paint ye de aka ba bi kama atro o say atro 50 egu asenti obeton so no wi akotua 56 ayo ya tro se menyo so ho o do so wa 56 ento obeton so no do so wi akotua 56 na we hwan pa na se bi oba wo no a odwene nyamedwene adwene nipadwene na wo se ye de eye asotwen sika bi abata nyonso ha no ho ti wo ko dwonso akwakotia ye ya sika ne na ye di piatrok eye ntitiye ne de ma wo se eho no a wo koye saade no ebe sei mpotamo ho e de pampan foforo be ba be gina ho nipa nso te ho sa ne pese e kire ne ka sika gigye nko ade asabie mu se ne ye obia ya ye kokoye ye hu ye tuaka na edie eni ebeye
asem no ye baako pe ade se yesesa ya adwene ade a ye be ya why no ansesa na adwene no ade a ye be ya ne se me mete ho se o man ba no me hunu se eni kwan se me to border egu gata ananse drobe ananse biaye bia ensuo fa ananse ensuo mfa biare mu esan se ekokokoko ha esaba me ame so die to so mienu ya hu ne die fam mu no kamia se empanyin so edi tumi wonu mu nso giso mu nya adwen mu ntete ne adwen sesa kro no ahunu se yesi oman no bi ma maye nti ye die tie ye di a ene efri na ekro woni aye chew sese bi udi efi agubenkuma na nifa wonso kwan a emra ya hye ni nyina ato hokwa ye kan enti epese e kire se obi etu board gu baabi obi esi nsuo kwan obi koje baabi a yensi dan saa ne mani nyina ye pese e kire se homre ni odada edie nda aka ya asa mesi bibi foforo bia ni ho ye mfa mfidie na beye bibi foforo bia wetin akwaje baabi nsuo ni twifa no betin akwaje asase wo se wusi dan mi alabraka me kai kuma se me mobro no ne din me de me bo bebire ma mo bobi mesi akira mbisa sa wo betin akwaje nsuo mu baabi nsuo twifa o how no nke be kro no na me betin akwaje no wasi no ho me to me kra me meon se ma me nchobi efran wa ga jan hye ba edi be si asukwa interchange na se benkum ne nifa adane suo filling station ne nsori ada akese no wo mo age ho ne nsuo nyiri mfa ho wo de ka ho no kra number 2 would free $100 about edi ba be sra ba santa about enu so benkum ne nifa da no ne ka se kure gusu si ni mo ne ade wo se ko permit na na poku wo ni se permit na mesi sa kwan na wo kan wo fra ho dwun about e ko santas run about sa da kodwom to santas ni pantewana ni pantewo wo kwan bia o maye ni pantewo wo hwe sa de no ni pantewo wo dim se sa ti usi junction no wo tumi nya won faka o ayira kra wo kra ye wo gi ba bia ka ba gina na firi wo kra wo mo ye kwan no me duru wo bia me yim hye me papa fo mpanimfo mo te ho mami fo mpanimfo mo te dan mami bia wo gina ho no wo hunu ba bia wo nyina wo gina foka because kwan no careful baby a flower for no wo sha enti flower for no wo ma wo mo twiko akiri kakra na mo ye baby a nimpa ba gina kra faka na aye den sente sa kra na wo de mo komonim kakra no munye baby a nimpa ba gina nimpa ho hia wo nipa de na no hia nimpa ho hia wo anam si nipa de ne nipa de me na wo mienu ani ho hia ma ya ho hia ma oman Ghana no na no na ma hwe ho hie emfa no ntuti nipa eno de wa nyina yi a wo hia se nipa nyame abo kana me se wo nyanti ase na wo nya hu baby a me kire me me nya me ko na me nte wase o ekwan bia na baby obi begina wo no se o faka enso so mo mutete wisi nyina sane ajanhye hwa no mo be faka wo twa kwan mu abuoi enti de oye kwan no enti wo hu se ho no nipa gina wo faka ana de oye kwan no wo hu se nipa te area ho ana enti wo hu hia enti we na hu hia bo anwene ho enti de so hu hia ma wo hu hia nke ye baby a wo gina foka ye yi efri sa kwanta no so eba dia ba dakodwom bia ya ye ton dokunin ekwana no ho wo mo eton ahyen ka ai ne ade wo mo age ho nyina mi asa sidan ne fa hanso e ho ne ya afro na ho ne ya afro nsuo to ese tayo ya feel ho nyina na feel nsuo to a enya ba bi mfa se friti si soro ho no mo nsuo ni nyina betre na wo kwa tasoman so ene konkomase ho no mo a ene ejaji to ya kra ne se bia obi ko baby na se nsuo to a se oda baby kro no you see one o se kroma de na kasa pa se bi o ha se o obi ahwe ho ye no ani da ho de a nsuo to se utimi etwen pe baby
Gise wunimu de se udu santasi enyinam onye se wo maye yakwan bi atutuma ma na kopiepie daban ya na awrahusem bi si wa awrahusem ne se omoye bridge baako bi mesi ani 3 months ene seye ema last year omo sa beto abe na ba 20 omugo so sayef sa bridge kro no ana minim se contractor no baako no omutua ne kaw so no ana sa be ye yo sesen yo enti o man no ade ye de animo afie bi nso sisi ano a ensu kase da ho a sensu no said ye mitumi na no dene no akwara bi ogira ho bia be fa no edene be kokra ensuo eyi edwiri dan gu efa hyen say ye wiem hyen say yesu hyen ensuo be fa no na ensuo ne frama de so ntumi nsi ne kwan o da wotumi nsi ne kwan na wo bobo wo mo ekwa be fa so e be ye me say me dia me ka wo akọ na afa fra wo kasa no akontrata fo ye gata romu ha ene gata ne kese no ensuo ne to a etimi nsuo na akọ etimi fam kọ na kambasi obi hwie bọọlụ agumu a etimi ya ye na nafa ka kasa me kasa me de ka ho ne se e ya adwene no a enti hwan pa ne nim se wo krata wudi yi kwan ye yi na mo heba wo san so ye baabi ensuo fa ye me se mo heba we je so da ye ya na mo heka no me say na asam na ya ni presa pao why pa na nim se u ye kwan a baabi ensuo fa eni kwan se eye sabie mu sofi ne kese why na nim se wo se ye kese ne ensuo to kese o etokuma o enyane kwan akọ why na enim me say ya adwen no asa ye ko na Dubai ohini babe Dubai nso ko mo ti nsuo so mo then as I say desert no ma twitwen some trofo pin ohini no babe ma ena yebusa no say asuo yenim se kroi na ya asase pese na mo kransuo mpo di nuro France na mano then na de eden na wi asema hodo so nyina ba Dubai ensrahwe baba ye adwuma di sika be hye nwuma mu wa ha ena o se eyeniani musu one word leadership asebo ebi wura fida enti o man Ghana no ye mindset eno a nti efri ni animufo ho ya ye mpanifo efri panyin so ekoka kwada so e me ne nyina o mu nyina ko holiday na me no ebi mo tutwa fie ho mo enti me na me je ekokra sika ho sa odi ye man ni eduru a weekend na no am yere no wa fru room ya ye ntra ha mo why na ekwan no ya ye ne ketwa na wo si eye Sophie inseso woni so obi age ne tefa me say ya adwene asem bi ani wo esesa mindset se me meti we mi hunu se o man ne da chinti e wo se gata na ye te se studio ha na kwan no so ye te se free studio ha ekoka kwada so ohwimase kro no ba bia me hunu se o man ne da chi ene ahyen foforo e bia da chi wiase de bebanti e wo se me ma ne ye kese ne nso to kese a enyina mfa ha na mfa mfo fie na nsa nso ankofo obi a ye me nyonko dipa e ya adwene no asa esenso obi ye aban mu panyin contract bi ko contractor bi ho ne tefa mpie mu a o yemfa ayi no ma contract ne ma ene de enye tefa o bi di ene de enye tefa hu tefa mu obupe du ne kwa de o ma hye ne mra ene ye so o esum mra o ene o mo de ko amransem dunum enti obi agine de nti adwene no eni oman no eho do ne nchechire mu ena no mibusa contractor ba ko nam sesio emfinfine a nipa na mo eni ebekwa ko gina keke no eso chen biaya ehyen ne nam na adan o se wonso waka bi o ye de drawings o mo de ma ye ni o nam se bo efri kwada so edi ko besia kwa ba ebua kwa no ampa emfinfin ni ya ni eche ye ho 11 gina emfinfin ho bobole yeyi minim nansen se bibi na abete bayira homo so bi na afre wo mu aka gu masumo emfinfin ni kase te se dan mu ha be nan ena biaya ehyen ya lipati bu na mo no eno nso te sa no manum na ye wei
me nko kwan ye hu suku enso me hunu ne se da bi baabi a nipa be gina twa kwam ene baabi a asen akese be fa ebi sunua pon na wani hu hantwoma ne bi timi sore no mo dwane agya o ka ho aben keke be bono baabi a wo be fa wonya baabi kura mfa de tirinwura asema waken na apokwe ma meka machine onko hu school ba wo wani hu sade emwa sa se mo be kai a omo ye kwan bi firi memfa nse KGT a ede ko bad basically start wo Anraga Junction edi kosi edweso mo kai kwan kan bi kwan omo ye no a na kavu bi no abo o kasa no ale ba mi chim sa mo ka sa akwa no accident nya e bi di accident bebrebe kopim sa manfo anu binimu kame ya se na articulator former regional minister owura samono se men sambre so asem na okay munum se na kame ya se na otwe bi articulator anhwe ase wo what they say angoma so odium Anraga Junction dia no efri se na se dwoso a bia no neko kan copy na me kai se nsentwofo asori gina because omo ye ya na ye mahi ena ye ne ala so koje abom so de se sabre na city engineer wa ha honorable no me kai ni dia meka before Simon se men sam no mpo okay se Simon ba no no so kohwe e hunu se no ade na nye to mu yi no obetoi omo ye no foforo no Mr Mekayansa honorable betoi and police station omo ye nsentofo yes and omo ye nsentofo nhyiamu na me se no me ni ade na omo ye no ho knowledge bia ba madwene kire me se sa ade na emwa ye sa nti omo nyinya the traffic light ene nsentofo na bi kura sa abre amanyo sem nti me wa amanyo kuwe ene mo we na ye nti ene bi kura di matem ne womu no we na be frost ejak ene me sisi wanyo me se Eda Wanim edemanim Eda Wanim edemanim a ko sisi na Abu Simon se men saba ya obe me ye yi o ma host minister na mo akwata ba be ka se ade na no kro mu nyini firi ho anyame adom ye yi firi ho ma yi firi ho no hwe ni be wu ye ni be wu ho articulate de bia na etwa na wa se Fred bisa sa city engineer se urban roads engineer sa de nti no mo ye kwa se na o se o inukure ni wo mo ye se enye se nka chinchina aka akese ndie wontwa no wo kanko ketuwa nu nana ebasa wo mde wo mtimi tefa nchen kakra emanko wo mokọ ena nsu ni panse no nyam se honorable ene na buku so no enko ena de yenso ye nam no ngo because me timamuni a me de mi twam kwa mu de minim se ofimfi wo no se mi gino na wo se articulator no kire na wo mefo se na obekum nipa da mo ena so nso obisa se mo ne wo mu a so esese na ho nti se eniema ni bi wo na se ya nhwe na ye no se de ye no adada ne de na no kure ni yo o man no ye wasem bon boni kwan sina na mire mo no so nkire kwan a wono amfa to ne manfo anim e kwan ya mfa so ni ye nyae me de masem ni etiawa me se ya adwene mindset se yansesa ya adwene da yetirim e wo man ne nchekire mu a bibi foforo biere ni hono ma nyankopon be free soro e di abre ye biem asa okay manu asi yo manfa wa subline mfam na emra bi wana omo hwe amano ni titu omo wadwenkyere bebre omo so de na ose efa omo neto anope me ne me yonku bi bo nkomo America na mbisa nse bo akosi sisi de area hadi nsuyire no na ose behwe baby otie nso me frɛ no a ya meti se ka hwi na mse na ate ose masa highway bi ameti mu no na mse na highway otimu ahana timota highway na osi fie si nja nyewu ose masa mo hode ne hanonko na ba bia mete no kra num oso o maye sport bi eto aso da brebe se 45 asese wo wiem ni wiem ho no swimming pool nyina o nti ehuru no basa ho na okoko jojo no ana mse swimming pool ni ye bi wiem wasi jack swimming pool wo na mso ma se jack no twa sende me utim se nkofo ni abie no mukuru no so ayefe mo na mso ile ya be fam ko na mda mfa be ko eno anu asaba so akwa we mefa kwa wo madam so me ba jack
WhatsApp line ni 020 71 701 30 020 71 701 30 ebi ana ensem ye ken o ho bi kura mfoni na ade beba o wasem bi ka ana wo bibi apesa manfo te a wo betime ede aba na ra guy die ne yenye ena saa wo haw esuyire eniema seye nipa wuo afi bia o Sade mi nua be maka. Me pese nka de soso senka Minister of Sanitation ne water resource nki yengu no na fi so nke wo hokra nka me na hu ntwesi kan go na mi awani na kase mu fa soso adebio ade se me ka kire wa sa wo se e chu line na me ma wo komti no asam na si awie no me ate ho komti aha se e secretary na ate ho committee o eno de se ne wa bia o se na he guy asama mo kan ya mo se committee na mo ye de ho na me se ma me sika no kwa ne ya tena se ne ya che ne obi ade akonum ti o se utu masam na me se ma me nya asam na metu o me ni brisam na me ka kire onye se metu asam na ade na eti committee ne se wo mo hwehwe asam no mu a emu aye no wo mo fa metu dwa ne ye hu de wo ye ya nde kosi ye wo mo ye nbu kosi ye se kwakan me pa wo chew wo bi sam asam kese ade ni ye beye ama yesu ye man enimonyam abam ani se ye ya ade na ye hu se ye ya ma ye ho okay se wo ye bibi na se onim se ade na wo ye na wo ya ma wa wo ho a wo de fa ne se kuma ase wo na wo ye ohene wo kuma ase na wa pra wo fie na wa sade begu keje ti arana about no so sa keje ti arana about na de bola no begu ho na san akosesa why na esa akosesa na wa wo hwe se wo fie wankase wo se gota yi mosi se wo tim wo se kra me fonte etu a wo ka no minimum ko fo bi kra wo ton ade a wo mani wo mpra na nyina ne se o se ye twa ticket ya ticket ama me enti ticket na wo je na fa so be ne wo so se wo no mbepra na ono aton ade awie no apra inside wo nyina ade apra na obo a no wo gu anim wo no mo na so mo ba no pa na no mu atonsu dwom se sia me ka se ba bia sofola ne anopa bi bohu ya me pa mi je oni na se egu hazu fi dwada no me se atonsu dwom nko keje tia run about no wo de fra ko soro kakra no mfimfin wo esuwoma saka mienu bo nsan ho age se ba ko fro pepo na ye bola na ye pepo ho e fro sane aden se ya dwene na ya dwene no papa ya dwene wo ye tiri mu no sa dwene se ya nipa dua no so sei ya dwene a ye ntu kwan nko ba bia nkosua hwe fa ma me ye hwe age se ya dwene ya dwene o my Ghana ma ya dwene ya dwene wo nioma bebre ho ya dwene wo ntesuo tete ho na ozi duba atinje to e fa me say South Korea panyi ba ko pa ade achi no gina police station enne ya me ba papa panyi pa wo so no hwinum na fiu e bona awosin bi agume na maye basa na mse rade na aden ade na ye agie ade na ye ho man Ghana enti all my ebe ye ni no man be ye free me ne wo efri ye nyoma ye ane na be ma o man na bo ana nya ma be fo bi o wa brochi no te se Trump mo no sisi kwa no ne nyina ye nka sa eduru ba bi a papa no ye so anya nso sa ne mbra no mse emse bi before de ne be chi ye pedi mu ohie safo bi a wo preach o sa o man pani ya wo pam Africa si me da wo masepa me do man pani na sam papa wan ha won tina se wan ha won tina se ne twa no awo kra ne se ono obi yira anyem wa ha no wo se me ma na ko wo abrochire no nyakrata no nyankrata no aso anu de che no ko wo ade na won siesie wo man no saska na wo de yesa de nyina ade na won fa siesie wo man no ye suban no
yesu ni ye ban no se ya ansesa yesu ni ansesa ye ban na se yesi yankasa ye ye de ye pe na de ye pe nyina so nye adnyoma ye pe na nyo ade a me ye nyam tumu sa ade a me ye be ha me nuen enso me ye na wo ye ade na se wo ye si a kai hu sa ade na wo ye si no ebe toda ebe ba be hia wankasa papa se ya ansesa ya dwene a se ya ansesa ya dwene a adwene da ye mu no se ya ansesa na ye ntumi nya hwe ma oman no de wo kan ya wo se wadanfo yi no krom baby America ho no ma ye fe na so bi pu wo soro ne ade empanimfo ne sesa wo madwene ena nkola no so sesa wo madwene sabo ne ti se ya ase nyina se ye ma empanimfo no wo mo sesa wo madwene empanimfo no wo mo sesa wo madwene na nsan ye nkola na egu ase no em se wo ne panimu ti fie na so asa hwe fa no ho a wo wura fie no mo hu se panini fie bibia ajiegu ifia emla bia nya adwuma wo ho ifia efutuo nya adwuma wo ho safie no wura mu a ye misansa ye wo se ifia we de efutuo nya adwuma wo wura fie no mu a enema wo hia na bonten wo kire se ifia we se ne fie wote mesre yense sa ya dwene e ya dwen sesan ko a adwen sa kira nko a na betumi aye o man ye okay ya brena so ye de mu esi he ya madika aka cho se Eda Wanim no ejako na na tredwuma na oni hantina me be so mu ma no nyame adon na che ne de woni no a na be hia adwen sakra nko a na hia na menim se biribi be ba be fa sa asemu na nkefa na eduru ho Ghana ha why no so yi otitru pa wagidina onkwa abruchida omonka na omokwa ya na omokoda omodabiri matesei omasitina mu omadidiem ansrahwe na omko ya na tesei omoba sa adwene na omdi biba anyi ya na omupia de ya mama memfa mfiri amampanimfo no so mo na yade esika ni nyina agije na mo na mo so mbehwe so aman enti Rollins wankwa abruchida eti omampani kofo wankwa abruchida eti omampani Mills wankwa abruchida omampani jo mama wankwa abruchida Nana Kufuado wankwa abruchida to da bi omba mo akasa ma wano afum na wo mo kono ya na wo mo de ende se to da bi a meeting wo mu je o mo kotran fra manu ma na wo mo da mo ko eni ko hyeche aka mo ko nka mbeda na nsi ewi ase ma hodo em se German abrochiri empanifo epese o mo ne Ghana yes ye de ensa hye krata bi ase mi fa Ghana mabunu ko ye adwuma bi o Germany honorable Samuel Okuje to Ablaka okosi o mampanyi John Zamana yeah omko omuhu hosai Okuje to akoba no wan usi Düsseldorf usi Frankfurt Everybody yes. Ya fa de ne sa. Ya mfa ne sa wo nana. Sa da mpanimfo na fa no mo fa ne sa. Ento obekọ ko dinani. No ba no ba betre mu sa. Na o betre fi nu ha no yare nso de o se me ko ho. Me ko akọja yare. Ma bodue bi ato. Ye mampani abedi akire professor. Okọja yare hwehwen. So aho. Enche bi. O ma so de anamko na oyi Kepkosi ni we hostel no ye kama mi je poku agema o de ne ba kwa buruchi ko lebu ye 37 ye konfa no chi ya ke do be ko maame o kwa mo de mo me yamfa we sia e nyina di anim o yo hini o o abusia pani no wo ye sikani o wo ye dwadini o contractor fo asofo wa Ghana ha mo kanokora emu obudu a mo kanokora ya be ball kra mo sia so da ye na nso ball no nyame wo nyanya me na so fa da ye kwa mo de mo fu ne so sa da ye no na mo de next week ye be ko politics we ha de enya politics ne do politics ye so e ye be ka no pense ye be ka jagum atrofo na mo ya na Ghana so for me say enko mo say Christopher kra lie emi ye ko Israel ko hwe niam ni bi ne enso ye de aboye nyam som de se de ye nuarom kremofo ko meka na nka che wo mo o so fo kwa bruchi kra won kra ne ka na otim no kro san wo fa o edi na di nsu yire ba ku bi mi ne na ne wo ne wonim so wo ne na
asori we you are kwasa so dem so fa edie na den su yire ba afi bia ehu sika ba ne ade sofo be na asori aka se abusuafo o man Ghana we die nya die nyame yira kire yo me sofo asomasi ana odifo asomasi me tu me ho asi ho mu nyina o man ma no meboa me na ye enkwa fiefie mu fantetiem na ye nkanche nipa adwene mu se o man na opro enye sofo sem na se ka modi sem no dia 2028 when be mampani mo yese adwuma na peche na sofo rodo na asem ni si wi no mai mi kuni kura se nkeja no beto mo bas awo pa obi a ye nim no Ghana hanko a na ye hye no honkom ena asomasi actor we be honkom hye no so ena minister we be mu ena we be wu omo agidi any mumra ma organize prayer meeting fasting and prayers all night dey ne mini asese echimweni nanim akaso obeja na night omo concept 31st night nkwana nyami asa if 31st night no dodo na no she Eda Wanim Momi emfasia ya dibesi wa ma cheni pa be mienu bi ebra na pa ho na ya nkwa da seja mi chiam papa ejaku chia ne pa be bi obi anyankopon fa bambo nto na brabo so saa na me sa chia mpanimfo Ghana mpanimfo ye ntan obia di won mo ye tan no ye mpanimfo ne mo na mutu ayetiem ye sra mo o man na ye nyina ye man enta ye no dem aye ka enti se yakasa ne se yafoma mo mfa nche na ebo muntie ye Penny, I want ya bofra no wodi na ntuma kotia bibim de ko bedwam. Muntie ye yo, muntie ye. Medamase. Na ogu. Papa, ye be fa fesi mi ango. Na no mi ru o na bore ye. Ba nyame nti o mu ntimi. O da bi. Ijina no kore so. Sa ye fa fidike so. Na ene Eda Wanim dwumadie so. TETE MMOFRA TV ya ba na tenase. Ye fa so ada adofo a ebabetai Alexander Kofi Aduachi aka Bidam ejeko achi ma na wotwe dadie na bofra kila bobo na branda ne ya kyerese na enyasem kuma ewo kumase adoato adumanu tikim ya manfo di odobebo domadwom tofo eba ye memubodin ebefumani so esanse mini ebi oho mo ebi pejo mo sakra na me kamitresi from no mo doson obianso de ho anyame adom na yene no enhiada omo ayade papa de omo de odobe omo ebeto dwom omo ebeta akire sini twafo ya omo free sini twam ene wo adwomtofo ya wo mo susai no mo tro eto composers singers and writers nyame nhira mu nyina je ko se odamase ensanda odamase nyame ya adomu a bosome July kota wonsa de da toso da dunkono 19th ibeyi kila bobo wo fi kro no a ba bia yedi na wotwe da kro no a na afi nso no yegya no kwan kra kopɛ no kra bre ti eno nso eduru ho a mofo do emebo do musa dwumadie ye oda na fa sedama odifo Samuel o se wa bra bomu ha unyina fa bra beda no ewo ahimoboa no traffic light na se opɛ ejaba family house na omuawo esan se wo padwuma mu promotion ukro ya nso akontue wa bona okwa eye consular no ohun din no kra Yesu a wosi yawusu chese ohun din no no abo ne mponku ama visa no obi nso ohono ma adwuma sem wodi sika hye dwumadie bia mu ana hye odi hye dwumadie mu ana hye obi tu fom agudie mu nsensem ahonhom kotia no obetu bewie na dane gede obi wo court case ase ni bia asem na akwa enso wodaye ohun de ekọ ahensem enu nyina no promotion a wo pe afen nso se hunhum bi no obeda ya asem a ehu pa tu ho na mon neko odifo Samuel ho na ommomodin hwehwe eniema mu mfamoa na ade biara ha wabrabo na emma wabrabo entumpon nye from se kofo dia flowers no ommoa obehu no efri juada kopem efiada anopa no nsiampa mu ekopem awia no miense biara oho kumase heya ti babia ofri bia no
bomodin neko odifo samo ho okay na ono nso emwa enti obetima afre ahoma no na egu tv no ase no ti obetimi afre sankotabudie no na afi odifo samo ebeje oso ko na omwa na me da ase ene me da minia na apoku ase ona mote ne nka ne sa na me da ohema higai enso asi duwe dia da brejo obro me ho ma say oje ebi before be ya say ya twa ebi before be na say ebi nya so pan chocho say asopan chara say asopan enye no na opesa oka I just say na brejo what he guy won't me mo he guy won't me mo ba na charge no ho so e me kachiri ya wade bia edo ani mebaso ebrade bia chiribuchire mebaso eno achi e kenu sa hodo wa ha demu ni nyina dware kosi fiada afi TETE MMOFRA akohunu nso entertainment show baso ketepa eno Susan na eno anoba mintimi nka de wono ji Susan no ya ne betimi aka woni a obaku ene Frank de eno chese yenya no kura ma so no obaku o momfa mbom hawo we so omo tete nka mo nsema wa hama me hwe na ga samba tete no mo tete no no so basu ku ada me bia dia mo nye ho adaje eno achi programs aka no eba enche mo bete ohema yongo nso nka wa no so patapa politician nyina ya de babramo tumi emfensia ya do bi ase from the hills to the city.